Na ye before ade ana ye me de wo ye ho ne se sunsum na nyame de be man ye mfa ne din sie na broni be na abebo ne sunsum din se ne sunsum de atiam frama ana o de kankamea ana o de brekune broni be na abo ne sunsum din da enti akomo ye call eye frɛ anyame ato nsa afrɛ wo be ye sunsum mo adwuma ode ne nsɛm begyaw ama waka akyerɛ nipa sɛ bibi be ye obi a wo betimi aka akyerɛ no bibi be si a wo betimi aka wo betimi akyerɛ ase na ne enti a ɛde akom a eye kom ne sɛ metu we sesi as spirit no ba na onko ya sɛ nanso o nansa o sɛ bibi ana on free o so nti udi kom ɛno nti na ɛfrɛ no ɔkomfo Ankomako ono ele suma esania abusiafo me mama kwaba eba pemampem TV so titi obi ka titi obi kire ha na eche nananom amamani amanne adoma nkomasem a twedi ampon editim ho bore ade a wode ma adasa saa titi doma nkomasom na iguso a yewuma yebo ho dawo na se oba ye fidi kese esu dia abri nyina ye pese omunim ti na ye ka Ghana amamani amanne a omunim hu nimdie ye de ba kasafoni so na omokyekere nimdie ahodo na bremu no ye twi aben open kese pa e wo nkwanzama mu ye ka bona afu nyina na jese akonfo hene na eno ti onimti a ono ene bitimi a kyere ye na nanom sumu enimdie na medin ede agyenfana ano ena meje so e wo kasafoni so biwa na mo akwaba abe kasafoni so no meje so abu biwa yenim se wo yemdiofo e ba Ghana eni wiase afa na nyina wagidin a kyese e fa ba bia eye nana Agyei Ankomako a otoso yenu let's see right the cousin nana Agyei Ankomako otoso yenu one ba edin ka me da wase medine ye nana Ankomako Agyei mene bro ne ahafo nyina komfo hene wo mu sesese ya kyechem na nso so sunsum asem de ye nkyechem Thier nti mene bro ne ahafo nyina komfo hene a me free cry friend bredi number 1 komfo Agyei krom e kwa Agyei krom jo waka bredi number 1 kwa Agyei krom de yenim se ye ka Ghana tumi nyina ho de dosopu a na ye kwa Agyei krom a eba akomtetie ene nananom som ho nimdie de a ke beka se university a ye wo bono east na Ghana ha emu baako eno no nti yewura ye da wase sa na nana jentia ne ye be se na otwetwe nkomo nyina ne se Ghana no wa hu se ne ni mafo no ene mrante ne mebawa no ye ni ji nananom som ho ye be se o kire nimdie kakra se na be ya ye ni mafo na ene eni age nananom som na ye som ibetimi asom ye se ye ka se abosom som a na nananom som ya je na kire yo me da wase edin ka medical akire bibi kakra em se kwan ofa asugu sa me ma nkire mase me papa ne komfo kwa Agyei a wanya ne ba bi ko me maame ne oba atampa acha wanya ne ba bi ko Thier me wo maame no bebre ene papa no so bebre a me kasa me bo mu de ade ebesa esan se meto no me maame ne oba atampa na nso me maame nye ba akopɛ me papa wo ware dumienu me papa yire no nyina ya me maame no na emom bia wo pe bibia hu nti na me kyerɛ osa ena me papa nso na wo nuanom afei me papa nso odonti te sakranka ha mabaye a mobusa masem no
wobɛte ɛsɛ na piesie ne me ɛno nti na meka kyerɛ sɛ me wɔ papa no bebree ɛno eba sunsum no na mfa mu nyina na me wɔ papa no ɛne maame no na me wɔ me papa te sɛ sɛsema ntoma bosomfoɔ Thier me wɔ me papa te sɛ nkranza nifa hene Thier me wɔ me maame te sɛ nkranza nifa hema Thier wokɔ menkyi na wokɔ asante de a baabi a mefiri no emu oduru yie paa sɛ wotu otumfuo gyina na wahu sɛ emu oduru Thier ɛhɔ ɛna ɛbɔ menkyi dɔm a ɛno nso ka ho onim sɛ nkranzafoɔ de eduru baabi na yɛkɔ amammerɛ mu a na yɛka biribi a na edu baabi a yɛakyi nso efiri asante Thier na wasɛm a wobisa me sɛ yɛka sɛ akɔm a n'ase kyerɛ ne sɛ ɛkɔm baabi a saa din no firi no akɔm efiri ɛkɔm emu na saa asɛm a wobisa me ɛyɛ me de bebree sɛ wabisa me saa asɛm ɛsiane sɛ akɔm no n'ase firi fasting a aborɔfo ɛka sɛ fasting akristofoɔ ka sɛ fasting nkramofoɔ ka sɛ fasting nti ɛyɛ akɔnkyena wɔkyena ma wo ho ana enti yɛ deɛ ɔkɔmfoɔ deɛ udin no sɛ ɔkɔmfoɔ na mebɛkyerɛ mu yɛ nti wo deɛ mampere ho nya abotre akɔm no n'ase kyerɛ ayɛ di nkan sɛ ɛyɛ frɛ a mofrɛ no call ɔfrɛ adwuma nti Nyankopɔn bɛtumi afrɛ wo na ɔde n'akyi gya wo sɛ totome nneɛma bi ma me na asɛm ba a wo na mɛfa wo so akasa akyerɛ wo nti mede sunsum asomasi ɔbɔfoɔ asomasi ɛna ɛde gya wo na yɛyɛ bibifoɔ ade a na ɛyɛ me dɛ wɔ yɛn ho ne sɛ sunsum na Nyame de bɛma yɛn mfa ne din nsie na broni bɛn na abɛbɔ ne sunsum din sɛ ne sunsum de ɛte amframa anaa ɔde kankamea anaa ɔde brekone broni bɛn na abɔ ne sunsum din da enti akɔm yɛ call ɛyɛ frɛ a Nyame ato nsa afrɛ wo bɛyɛ sunsum mu adwuma ɔde ne nsɛm bɛgya wo ama waka akyerɛ nipa sɛ bibi bɛyɛ obi a wobɛtumi aka akyerɛ no bibi bɛsi a wobɛtumi aka wobɛtumi akyerɛ aseɛ na ne nti a ɛde akɔm a ɛyɛ kɔm ne sɛ metu wɔ sesi a sɛ spirit no ba na ɔnkɔɔ ya sɛ nanso o nansa o sɛ bibi a na ɔmfiri wo so nti wodi kɔm ɛno nti na ɛfrɛ no ɔkɔmfoɔ yo yewura emu ada hɔ paa enim sɛ atiefoɔ anya emu ntiaseɛ paa akyɛ sɛ kɔmfoɔ suman anaa Nyame ahoɔden no ɛba wo so a wo nidi na wo nom ɛnyɛ sa nti ɛno nti no ɛna ɛma owura akɔnkyene mu ɛde ne ho si hɔ na deɛ ahinta ɛwɔ sunsum mu deɛ ɛkotia abusua deɛ ɛwɔ sɛ ɛba ma abusua gyina yie no ɛyɛ sɛ wowura sunsum mu mmerɛ dodoɔ bi a obɛdi wɔ mu no ɛno ɛna ɛma saa berɛ no yɛn ateasefoɔ yi deɛ yɛtumi didi nanso saa time no wo afiri ateasefoɔ mu awura sunsum mu nti wɔne yɛn to nsa didi a ɛnyɛ yie ɛno nti ɛna yɛwura ase yɛn saa na nana yɛkɔ so deɛ a akɔm no yɛmu difference ana gɔmete sɛ ebinom kora kɛsɛ yɛwɔ bɛyi kɔm yɛwɔ samakɔm akɔm egu ahodoɔ ne ɛteɛ ne sɛ kɔmfoɔ deɛ anka kɔmfoɔ bi ayɛ kɔmfoɔ nanso ɛnɛ mo Ghana ha sɛ yɛka sɛ yɛba ho a yɛbɛka nsɛm bebree ɛne wiase kɔmfoɔ nyɛ magician ɛka ho titiro ne yɛka sɛ akɔm mu gu ahodoɔ kɔmfoɔ wonyɛ magician kɔmfoɔ sɛ bosom ba ne so a
busum no bɛyɛ ne nyame akyerɛ no a ɔno kura nim ho hwe na de TV so bɛhwɛ na akɔla te hɔ na wakɔfa pan si hɔ na ɔde ade abutu so na ɔyi sika woyɛ magician wo sɛ wo kyerɛ sɛ woyi magic deɛ sɛbɛ trick ana na ada bi wɔ mu kakra na akɔm deɛ ɛyɛ tumi a nyame ɛde ɛyɛ n'adwuma na yɛka sɛ obi nso abayikɔm a ɛno no ɛnyɛ nyankopɔn ɛna ɛde to so ana emo yɛ nipa na yɛde to yɛ sɛ ogu a ɔhu sɛ ne yɛ na ɔyɛ no nyɛ bosom na aba no so na emo wahyɛ da ɛna ɔyɛ active ɛyɛ nkontompo ɛna ɔtwa nti na ɔmo frɛ no abayikɔ ɛkyɛ sɛ nipa na ɛwɔ akyire na ankasa hu sɛ ɔnyɛ kɔmfo Thier na obeka bibi afa samankom ɛwɔ hɔ no kra sɛ saman etimi bowura obi na watimi ayɛ niye bi ada niye bi adi akeka nsɛm bi ana ɛno nso ɛyɛ sunsun bi a ɛnsɛm fata ne bowura nipa no mu a ɔde no keka bibi ana wasɛm a wo kan de ɛsan akɔsi so sɛ wobu sam sɛ megye saman de ana sɛ saman wɔ na ada na kristofo da bia yɛsom yesu na obi de picture kɔtare hɔ sɛ yesu nti ɔbɔ mpai ɔnya gidi saman wɔ hɔ paa saman wɔ hɔ sɛ nsamankom no ɛba obi so ayɛ obi a ɔyɛ kronkron ebi kura hɔ ana sɛbe ɔyɛ ɔba a ɔmfa bɛrima ada ɔyɛ bɛrima a ɔmfa ɔba ada sɛ nsamankom na nkasa sunsun no kɔka obi a ɛba wohu sɛ n'asɛm bi a ɔka bi a ɛyɛ nɔkorɛ ɛnɛ mframu a bɛyɛ a meka ho asɛm yi a kyerɛ sɛ obi wɔ hɔ kora na ne busuani awu na ɔtan obi wɔtumi yɛ ne ho sɛ biribi aba no so kane no na nneɛma a ɛboro nipa no na ɛnɔɔso saa o ɛnɛ nneɛma bebree aba ɔkɔ nom wie a ɛsan sɛ ɔtan obi nti na wɔbɛgyina hɔ sɛ nsamankom aba no so na ɔyɛ nneɛma basaa na ɔkeka nsɛm hu ɔyɛ ne ɔtan no na ɔde n'asɛm kɔ no so obi wɔ hɔ kora a suspect na anaasɛ obu ne sɛ ɛnam no so nti na nipa na wu bi kora na ɛnte saa na nso so na wabɛkeka nsɛm na ɔde agu nipa no ase na nkyerɛ sɛ nsamankom ni hɔ na kyerɛ sɛ samankom a ɛyɛ korɔgyen wɔ hɔ hwɛ ma menkyerɛ wɔ adeɛ baako bosom biara ni hɔ a ɔba nipa so a sɛ nipa nyinaa ahyia ɔbɛka sɛ wei ɔyɛ bayifoɔ waku nipa a ɛne deɛ ɔbɛtumi aka akyerɛ wabɔ korɔ no a bosom no ɔbɛka akyerɛ ɔpa a ɔbɛka na mmom bayie ne deɛ ɛyɛ honhom mu asɛm enti bosom no ɔdena ɔbɛkyew na wankasa wakasa meyɛ bayifoɔ na wei ni wei na mayɛ ɛno ɛntra me gidi sa abosom yɛ ɛno na ma yehu sɛ nipa wei na ɔnyɛ ana ɔyɛ ɛno nso koraa nyina akyi no obi wɔ asɛbe adeɛ no na nyɛ na gye ho na emu obi na de ama no enti bosom ɛwɔ aduru a ana ade a ɔbɛyɛ de adwo ano ama nipa na sɛbe ɛnhyɛ da nyɛ ne pɛ na nso so saa deɛ no tebea no obi ɛde ama no obi wɔ hɔ a obi tumi ma ne bayie sɛ ɔde gu n'anim ase na kyerɛ sɛ ɔmfa ni bɔne na nso ne mu adeɛ na ɛba a ɔhunu ɔbɛhunu but ɛde no kɔ ɔntumi nyɛ ho hwee ɛno bosom na ɛbɛtumi atwitwa agye Thier na kyerɛ sɛ nyɛ bayifoɔ bi a na ɛyɛ ne pɛ sɛ ɔgye bayifoɔ na wadi bɔne dabi nipa bebree wɔ honhom ɛwɔ wiase a ɛnyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo di bɔne obi nso wɔ hɔ a bayie kora ɔbɛnya no okita na emu ɔnyɛ bɔne na ɔdidi enti na sɛ woyɛ bayifoɔ na wode di bɔne a na yɛfrɛ ɔborɔnsam nti na yɛtumi ka sɛ obi yɛ bayi borɔnsam ɛyɛ sɛ nka bayie ne di ɛnyɛ bɔne o na bɔne a wode di nti
ena ema na oti din na friends say bayi che say wa bayi wo de wanya bibi foforo de abata ogo wo ani mienu a wotimi hu bibi foforo e kan de wonti na e frɛ no bayi no Thier afen so me ka asem ba ko mma wi ase ene Ghana man nyina nte say obi sori a wo se komfo bi aye bayifo daabi wo ka se komfo bi aye bayifo a eye nkontompo Thier na mamu na ho maye me a wo se wo ka se komfo o wani honhom ni nti ohun achiri nye se oye bayifo what am I saying? Komfo bi aye bayifo no de enhye da nye tema ese yisuma na komfo no ohun ade kasa oye komfo a ohunu bunu mu kwa achiri sa ade ahinta otimi de na di sa eno enche se oye bayifo eno nti nana beda wase pi na ye ka akom de a yenim se nana no suman ahodo na nana no edidi dwuma yenim se yewu suman ena ye wo sumabrafo ahodo ne asase ne abutan ne liamu ahonhom ahodo ye pese mu da ho maye ahonhom no chichemu ana akurakowo na sen na tie e osunsun biase na yen a yemi biase ya na ya papa mse we ye brafo suman kra itimka se die bofufu no ena eye asuo suman na de ebo tuntum no na eye brafo ebi aso ana enye omo bofufu no nyina ena eye asuo suman a omo nsa no nye brafo ma ye hu susu ewu suman brafo eni suman a eye asuo tumi yo medase wenso wasen agama akwanya kese nipa bi tete wiase a ekaka se maame wota sunsumu ha me we ha me water ekere sen esu nti nsubusum bia oyo oba no wunim ne din nti wo so de maame wota nsuo ahoro a wunim wo Ghana no de ahe na enidi bia wodi uba yekrom kranka ha kranka nsuo na da wa de say amenamasu so wodin ahonhom ne asuasu anyame de man na obia wodin na emom ne etie ne say etise etie ye nyina yata de enye ba bia de obia wo kala nso a ye ne fe sa ewo wiase enti abosom no ebi ye say me de me boshire na shire na abosom de ebo no ena de ade fufuo ebae ekire se emra sebe anigye wo ho ana nkunimdi aba ana meboa sa pepepe shire gina ena omo mbo tuntum no ne enti a ye tie from abrafo on se ayesi ana nibreba na ye tuntum ana ye kokko Fatima say Matia sepa se BBC a ena ye ne nyina ye abosom no ena kire ema ye hu say nibreba o say tuntum ana kokko na anigye ba o say ye fufu ana ye gold e de hyehyɛ ye ho enti abosom no obi a won suban na emom me kire ho bosom bi ye fra ne tigare a on de ne din atene man mu ha nyina sebe wo ye bosom rafo a wudi agro na wo ye nipa bonefo obeyi wa firi on so oba obohire opa de fita nti eno no ene ensubosom a mpefufu ndi ansonso ene wo susune bia ni nti ya ade a etise ne obi a pe na senso de saa na nyankopon so hwe aso de bo nipa ti okoko e tuntun e titia e tentene sa nti enye se obi ye bosomrafo a na o se oye tuntun abosomrafo na obi ye tuntun obi ye fita obi ye kokko na subosom no nso ebi ye fita obi ye subosom oye tuntun
ebi so kra timi de fra obi so bo we no wabo we me de se eno so wonim nti eye ade a abosom no obi apɛ na emom ne obi apɛ nso wokɔ na so eye pa ubehu ne ho nsankyere ne wo ati ase emu ada ho menim se yesua ade e wo Pemampem TV so ene nti Ghana mambe ne amane e na ese ye bebo hu dawu ama wiase nyina awu sampa ye waze a oye na ye koso dia na suman brafo se eye brafo se eye ano se eye nsu benye bidwense se suman no botuntum kwa na oye nuhu a na ekire se suman no wotumi sa suman no jimi a ana se wo ebefo na wo ye mfonso a obebo wato atwere sisi a na mum na bi fufuo dia nani enye de na wo ka kire Ghana ni a ohwe so wasome ya obusa me de mayi ano anchi wayi ano ebi se tigaro no ye bosuma nani eden pa ya me de no ye mfanto ho o ye bosuma nani eden na nso so opani ma mfita nti ano no kire se onyawa wo nko ana na bosum bia ni wiase a waye na adwen se ohwe we yakunu aje sa wo ye bonsam wo ye nipa bonefo kanena na abosum no ye de bu oman no na oman no mu no kre na ewo oman na nanom okọ a ohene bia okọ abosum ni nanim no anya hwe amfiri ekon no ebiso e wo se okun no mu nsem answer ene anamo ese nananom ti asno metima ye answer sabe nananom esore omobosum wo ho ye bekọ ba bia ekobisa se ba bia ye ko ye nko ana ye nko jo wo bekọ ba bi kura enne ekun na tetemo se atwa mu na ntwa mu enne kura de ye ko chen tete no na kun no na nipa na ewu na nakun no de sononko kura hwe politicians ye beto abai anyakun NDC ni MPP ade anka wo se ya agro ya aprapre ni ntino ena ayakun ye to abai bitimi wu no kore ebitimi wu obitimi hwere ne kra enti akun no ensan ye da so wo bibia wo mbia ye da so wo fritete na ni na ada na wa hwe ni ya wu jo before ye da se mu na ansa na ye bekọ ye question twato no medi kan de ye fo akom ene di aduro baaye anase aduro wo ho dada ye nananu eni omo hahama na muni mo du omo de sanyarewa ana akom na ebo ayen a yetini esanyarewa na yetini eji obi nkwa edisi yo me da se ene ade a wo se oman mu ene oman mpanyimfo ye hwe ni ye ene akora bia sore na oti dua ba ko mienu din na wa fa na wa yam na ode ye aduro na oton ma yamamfo yen hwe ni ye hwe aduane ye di kra na nanom abosom na kire pia aduane ye di na nanom abosom na kire duane bi wo ha akodum a ubewu aduane bi wo ha wudi a ubewu na ebom bi amre bi a ye den na abosom a kire se momfa ade we ya wo wudi a ebeye yi nuane na ye nyina sa na ti o na say wona bakosem sa e wona bakosem a bibia ni wa ye chichira anye bosom enikan enti nuaba no ni bibia haban bibia nyame na boye pepepe ewo ho na emo bibi nso na be kire so we ya de sayare we yam ye o ya atere nyasa wo yam ye o ya na ukọ ya na wakosi ba bi dua bi adawa na wakofa sanka wo hu nto na nso ye nyim se we ye yafun yare aduro abibifo ye nim se we ye mpompo aduro ye nim se we ye tu aduro ye nim se we ye sekan aduro ye nim se we ye sabitipaye aduro ni nyina afra abosom na nanom na ba nipa so na o ma ba kire se we o yare momfa we emfa nso no ana onom we na ni tipaye no ebejai
na emom ni nyinaa no nyame na boy na nso so wo ne osoma no ma ne kyerɛw sɛ we na wo de ye we ya be ye ama yo nana waka me na si posei na me be sɛ odi wetu asoma ye ne mafo no amanfo bi sɛ school aye konti no abrofo no etima ye fididwuma omo etima ye se ba o me ye hu sɛ nananom sunsumu no omo edi ba honam ani ema ye nya research a kyese nka broni di mfinhia aduasa mpo ne be hu sɛ ahaban we etimi sɛ ye de we ye we no nananom timi di dakoro kyerɛ nti so obi ka sɛ ye nananom kra mo mwa ye eba abafu anase eba aduwie mu eba science but ya wo che mu mahu se nananom aboa e wo science ni then na wo ka kire yen Ghana fo ne abibifo a ye wo perception na adwin bi se nananom esuman na abosomsem entimi emboa ye e wo Ghana kikire e wo biase kikire mu then na obeka kire sa fo ne emeka ne sɛ ewiase ne emi hunu sɛ ye bonua ye ya adɔso akyɛ yaseda sɛ wo hwɛ a ɛnɛ ne ema amanfo ani gye abibiduro ho ɛyɛ wanom aduro na awie ne nachi ne yɛbɛba side effect enua ne nneɛma na nananom kyerɛ do na eni bibia foforo bia mfrɛ kyerɛ na abaafo ne yɛbɛba yɛ nyɛ sɛ ɛboae na ne nusɛ mu sɛ wobɛnom abrɔfoduro na wie na nso ɛwɔ side effect esan sɛ ne nananom kyerɛ frɛ tete no ɛna ɔmo hwɛ so ɛde kwan bi ɛde chemicals ayɛde ama nti ɛbɛboa wo wɔ kotodwe na akɔsɛe wo sisi ɛbɛboa wo uti na ɛkɔsɛe wakoma na sɛ yɛ ma yɛ ni gye ho ne ehu sɛ nananom ayɛ bi na nananom ne ma ne yɛbɛdi akyerɛ na afei nka yɛde abaafo no ahwehwɛm sɛ aduro yɛ nanade ba sɛ wuti yɛ wo yɛ anom no yɛde abaafo no ahwehwɛm ahu sɛ ɛyɛ tiare aduro ampa na nka ne yɛ na nka yɛhyɛ mu kra ne nka bɛboa yɛ asen bibia wɔ wiase jo enti nananom ayɛ bi ɔmo gusu yɛ nyɛ sɛ ɔmo agya na nipa ɛna yɛyɛ bonua yɛ ɛne yɛde bibi foforɔ ɛde ɛbatabata ho hwɛ sɛ yɛka som a ɛba a ɔman yɛde kyekyere ɔman a ɛyɛ abosomsom na wobusu ama abosomsom n'ase na ama ɛkyerɛ wo yɛka sɛ biribi som bo a ɛkyerɛ sɛ asa ade bi a edi mu na ɛsan ɛda wakoma so a wontimi engya ɛkyerɛ di saa ɛna abosomsom no ase ɛkyerɛ sɛ ɔsom bo adeɛ a nyame de ama me ɔsom bo nti mɛkoto no akyerɛ me sɛ menkoto adeɛ wei na mepɛ sɛ mbusa m sɛ nti Africa ha nko ara na yɛwɔ som a yɛsom David ɔman biara wɔ ne som kɔ China nom Japan India baabi bebree Israel a wɔn ka no koraa bi wɔ hɔ South Asia yɛdeɛ no nso deɛ ɛkyiri mogya ka guo sɛ wohwɛ sɛ Ghana yɛmpɛ ntɔkwa ɛkyiri mogya ka guo ne nneɛma ɛyɛ ntete a yɛde tete yɛfiri tete no yɛnsɛe nipa yɛnsɛe nneɛma ɛnɛ ɛsan asom ahorow aba a ɛbɛto yɛ a ɔmo kasa a yɛnka bi nti na nka yɛyɛ awudifoɔ anaa yɛyɛ tumi no ɔmo na ɔmo kita enti nka yɛyɛ te ase sɛ ne yɛ me wura dɛm na me kasa sɛbe meku no nti wo hwɛ kita asom foforɔ na nka mo sɛ nipa nyina nka yɛ te ase kɛnti ase edware nkrɔfoɔ yerenom ɛde nkrɔfoɔ yerenom da emu da hɔ paa emu da nsɛm foforɔ ɛgye nkrɔfoɔ nneɛma ma wɔn wu na mekan so enipa bi nso ɛbɛ sɛ wɔn de wɔn ho bɛfra akɔm mu amogye nkrɔfoɔ nneɛma ɛyɛ akasesɛm kɔnfoɔ biara wɔ wiase no ɔbrɛ ne ho ase pia sɛ woyɛ kɔnfoɔ a wobrɛ wo ho ase kɔnfoɔ ɔsan yɛ ɔhene pia edu baabi a ɛsan sɛ enipa bebree koto kɔnfoɔ woyɛ doctor woma obi aduro ɛma ne ho to
Comfort, who ye police, who ye security, who ma bosom no boni pa ho ban, who ye judge, comfort, who ye judge, who nitro, who ye lawyer, who di asem, ehwehwem. Nia abosom na tete omo ye no. Enti Ghana fo ene abibifo nia make an say yanko ye chi ne yamfa ye niema na yanfretin no na yamfa ya tempon so na woni obi ko sana ade papa e wono ho no na wafa eno de mensia no na emom say ye de na nyame de tete ye se ye to akono de ye bebre pa ye bebre nyesa me bo man ni dua mo pa amamu a yebui mu sori a obi ebedi ade a yemfa no emmere me wobredi na yemfa no nkọ kankam ya dem na nkodi nsiso onfa o man ni sika ana onmra yemfa no krankare yemfa no nkọ brako ne dem Asante region sana abosoma kase wo ho wokọ igwa abosoma kase wo ho ni ofra igwa no yemfa no mra Asante region abosom dem no meso e ni ofri muno no yemfa no nkọ kwa no nko so e na omo ye ma omo nidi nse enche so mbe ye adwuma kono na omo mfra se so omo se o man afa o man ni sika aye ne basabasa ne ye hwe na ebesi obi aba wo so ye kristo ni obi aba wo so ye kremoni obi aba wo so ye wi na bonina na ye di ye na ne ye ma yoro hu wo mu ne se mpanimfo na ye from president no ọmọ ya ọmọ adwen yie atutu ọmọ niema yie se we fa we ko siesie ha fa we ko siesie ha fa we ko siesie ha ọmọ masena ya de niema agya ọmọ no ọmọ na ọmọ gu mpanimfo ya ne mas niema no nkodu bebe esoma ọmọ so ate ase o ye nti na kola ye ontimi ntu na kola na fo se ade a wo ye no enye enti se sia na tie de a ọmọ mpanyin bia ni wiase a obeba Ghana ha ye begina tu because ni obeye bia no ensiaga ode ma obi a ode bekwa akosiesie ne fie enti ebedru say na konta buo beba no na o say ye pam no saa na beye o man no saa ya nkasa Ghana fo mba no ye gya yesom no ye to yesom no so tune ye nti ye sua bone di esa say som na wo ye bone a ebeka a kire no ye gya yesom no ye gya som na ye di bone yo yewura ma yate asese eye Ghana yatete sem yadoma nkoma sem na nanom som no emfo abone so itwi bone ni eka bone ni eyi aten ebu aten ebo pan eniti enana nanom tititi na omo emfo obi ade omo wi obi ade nyankopon mra na ye nananom nima asuma ahodo nyina edidi dwuma ebo pan emaye yewura edo wasiki se oje bere na ansa na abekono Ghana de enim se din ba ko a oba afra ya wo ne nekora enim eyetiamfo na ansa na abekono enim se wo yetiamfo na wura nti ebebisa se why ne yetiamfo na e de sankomo awi yankomo twetwe why ne yetiamfo yo sane o kan se etiamfo na wura ne da bi menya etiamfo na wura me na me wura ne etiamfo sa pia na mum wiase nyina me na me kita etiamfo na sa na me fa kire wiase nyina me na me kita etiamfo no eye me dia ne American kra ne nipa no bi wo ha so omo tetetete baabi se omo komati amframa me kra bi a me kogina ona mesesa me batakare a omo nim ne so krono ne amanfo no nsem ne apuobo ne nsem American no ebi no se onim bosum no odede saa so bosum no so ma ne ho nto ne da esa se ode no bo apo ode no bekwa akwaje obi sika na so bosum no so ma ne ho nto no nti ati amframa no mintimi nkyira na se nyina nkyiro na emo wiase nyina me na ekita me nti obi a opese one atiamframa ankasa nante na ode nokure esum nyankopon no gisa oba me nchen na atiamframa na ankasa hwese nipa yi wo hote me no nante a wode nokure ebe ya adwuma ansa na wonu na nante jo ene ewura wo bo ne tofa ma ye
Thier mframa na dwuma ene sen dwumadie bɛn ɛna otumi yɛboa adasa na kwan bɛn mpo ɛna yɛbɛfa so ahu sɛ Thier mframa no wosi Ghana nyinaa wɔ hɔ nti emisa sɛ emu wɔ nsonsonoeɛ ɛna yɛ misa na mmom yɛhu dwumadie Thier mframa tumi yɛboa nsonsonoeɛ ɛwɔ mu ne nkontompofoɔ ɛwɔ mu na mmom Thier mframa because we quite because Thier mframa gu ahodoɔ na we yɛ Thier mframa deɛ ɔba otwa na ho we deɛ ontwa na ho na obi deɛ ba ɔtete ntasu obi deɛ ɔntete ntasu amanfoɔ ɛpɛ sɛ wonya nteaseɛ na emu da hɔ mɔ ampa sɛ wo fi aha me fia yɛ kwanzan wo free hai sɛ obi ara nim suban nipa a onim de onim so nti Thier mframa no suban da bia ɛyɛ baako pɛ nti nsakrae ba ma obi betumi aka kyerɛ sɛ da bi we de Thier mframa we de ne yɛ na wo yɛ na ɛnyɛ Thier mframa ɛno nti na ma no basa if you say ne onim Thier mframa no oni no sa what am I say na Thier mframa no na dia wo yɛ ne sɛ wo bɔ no tofa ɔboa nipa ɔgye nipa nkwa wɔde nipa siye ɔma nipa ahoto pia wonam no so a wobetumi asom Nyankopɔn yɛ efi sɛ ochiri bɔne na bi kura ka sɛ Thier mframa ɛte amanfoɔ to obi tumi ka sɛ Thier mframa deɛ woyɛ bɔne a womfa nsie ɔbɛka ama nipa nyinaa nsisi na wayɛ ɛte sa sɛ nyɛ Thier mframa nko ara na ka nipa no korɛ kyerɛ abosom nyinaa aka no korɛ wo kan me abosom no nyɛ Thier mframa nko ara abosom bebree obi aka no korɛ ti bosom de ne wobɛyɛ a ɛnyɛ no ɔhwɛ w'anim na ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ ɔbɛka kyerɛ nti na ɔmo kasa na nyɛ Thier mframa nko ara na yɛ bosom a woyɛ bɔne a ɔbɛka kyerɛ jo afei deɛ yɛbɛwie ne korakora Thier mframa yɛaka bosom abrafoɔ ne asubosom ahodoɔ Thier mframa no ɔyɛ tumi a ɛfiri doma nkoma hɔ baeɛ a ɔno na bosom ne sɛ ɔyɛ brani anaasɛ yɛbɛka sɛ Thier mframa ɛyɛ Thier mframa Thier mframa yɛka sɛ bosom yɛ brani ana nkyerɛ sɛ otwitwa tiri ɔyɛ bosom a obetumi woyɛ a obetumi akum ɔma judgment sa woyɛ a obetumi akum ɛti sɛ nipa yɛto we wa ba kora wo na so ɔdena sɛ woyi ne ma sa utumi twe na so saa na ɛteɛ nti ɔyɛ bosom a ɔyɛ bosom rafo na yɛka sɛ bosom rafo nso a woka agyina ɛno nkyerɛ sɛ abosom a ɔmo nya abrafo no ɔmo nko nipa na sɛ obi ka sɛ nana wɔ bosom anyame ama ne tumi sɛ wotumi gye nkwa wotumi bɔ nkwa wotumi ama nipa enya nkwa enya ayaresa na yɛwɔ bosom a ɔno deɛ okura fie deɛ nso woni saa kwanya na amfitwe deɛ mpɔnho a obetumi yɛ dɛn ɛde akɔ so obi mu sɛ makyew a mede wokɔ wo mu ɛte sɛ meba mebusaw Antoa nyama onye bosom mrafo oye nsu bosom onchi nipa ochi nipa ye wa abosom bebre nsu bosom bebre a ye wo menana ba ko ye frɛ no sasima nto ye nim so ye bosom hene nso omuwa na omuwa udi agro obechiw otima se ya meka se bosom no onchiwa na onchiw abosom no bi wo ho a ohwa koye we mame na mama no nua ba akokɔ ete se ye nipa nso a wo ho ya se obi wo ho a na akoma no obeye obi bibi a ebe ha na ntije se okope obi na wakase koya ade we mame no asoma no ofasi no asoma no ofasi sa ne nyina aka ho enti bosom bia ni ho a so oye bosom ankasa a okasa obeku a ontimi nku ana okasa obema wa yeyi a ontimi ma ho yeyi emu ada ho pa da wasipi emu ada ho ama ye tiefo pemampem TV so ni ene nana Ankomako Agyei nana the first and the second
The second. the Agyei the second second. the second na mpɛ sɛ mu da hɔ ɛma yɛ tiefoɔ na akyiri akwan ɛwɔ mpiridi na yɛka sɛ Ghana yɛka tumi ne animuonyam a dom Ankomako de adom ateasefoɔ deɛ a na wadom ne bi paa ɛna wadom Redi man ɛne Nkuranza ɛne Ghana nyinaa na Nana Agyei brɛ ne yɛ atwetwe nkɔmmɔ yɛda wase pii ɛka sɛ yɛn nkɔmmɔ no bi yɛtiatia nanso nimdeɛ no a wɔde ma yɛ no ɛne nkyɛkyɛ no wɔde ma yɛ na ɛyɛ na ɛwɔ sɛ tiefoɔ ɛnya nsɛm a mu da nti nim sɛ mmepa mu no yɛbɛsa na akɔ Nana nkyɛn na wama yɛ nimdeɛ na wakyerɛkyerɛ Ghana sɛnea ɛbɛyɛ a deɛ yɛwɔ no a dom Ankomako de ama yɛ no ɛbɛsom yɛ pani sɛ ɔyɛ firi kurom yi abɛn a ɔyɛ ɛwɔ adwa baasa nti yɛde mo ɛbɛsi ha mmepa mu no ɛne Nana ɛbɛsɛ atwetwe nkɔmmɔ yɛwura yɛda wase pii Me nso meda wase.